yigusu a ewo akanfo mbe ahoro ne eso ene ba bia yedu no ye akanfo mba efa awerɛkyekye ho akanfo mba efa awerɛkyekye ho mame ma be baako na afi ye ntoa so ene ba me de ma no eye tikoro enko agina tikoro enko agina na aso afi ye nko me ahoro ekyere se akanfo edwene won nuanom ho eyi ye awerɛkyekye embe nedi kan eye wim enye nyame sakrana wim enye nyame sakrana eyi ye da yebu ede kire obi asabe wakọ ahokyere bim wo oyaw bimu na yare kire de se saa oyaw tibie wo mu no enka hoda ebesesa erenche kra eno ene edi bu wim enye nyame sakra na ne etoso mi no eye abebi bewu a na eso abebi rebewu a na eso enka abedie wo ebeden na afi aso na so yampa bra yenu abegina ho ne mom se yatu aba abeni bewu no yenya nsa wom yenya mbere wom yenya akokon wom nti abebi bewu a na eso sesei die ahokyere na onipa no owom nanso na ahokyere n'achi no obedi de niama betoto yie anu nti yese abebi bewu a na eso ne toso ebiesa mede ema eye achia na emuye achia na emuye mpenyine se eyisin abebu nyina ede achia na emuyi eyisin abebu nyina ede eyampa achia emuyi asem na aba demum wunwuye asem na ato onkoka wano aduru eyasem na aba enche obifisa asem nim enche obifisa atibia nim de toso amede ma eye obarima na onom adura enyo obarima na onom adura enyo yampa mpenyini se asem ba na yehu barima asem ba na yehu ni oye kintai nti mpenyini se barima na num adura enyo yampa asem na edin asem na eya atu abesene sabre no yehu ni oye barima ne twato a mede ema eye aboa woni dua onyame na opra ne aboa woni dua onyame na opra no eyampa ejanka mobrofo eyisia ekunafo onyame na ohwesa nkrofo ifise won ni nipa biara warebo won wachido won ni nipa biara warehwe won eyi onyame na hwesa nkrofo enti ene ba mede ma wo efa akanfo emma ekire awerɛkyekye medindi dana eni se eyi aha eyele so atwi yebesa nso aba yede ne efa nokwawedi ho ebebere medase bye bye.